Premotobre Kasee na safe Asante Mantamo. Enipa bia wo mo kyerese won de pane wo musuro pa eno ntina COVID-19 vaccine no ba ye nyina no won fa won ho anyimu no wo mo ada won samadi na wo kyerese we no kra no COVID-19 pandemic iba ye no risk association fo bi cheche ba ko mienu bi na kyerese ato won tim kakra nsa. Akakuma bi se empomodin panimfo de Moderna na afi Pfizer empane a wo edi aso COVID-19 yade na no akwa wie wa Asante Mantamo ha nanso ebre Adom Kasee edi eni edi sa empane wo na chi no akwa setimamufo atwetwe wo na ase wo dwumadie mu a ahokeka na nka wo dwumadie ne fa edi nkai no enya sa ahokeka no na temamufo ayi nadie Kumasi South ayaresabia wa Asante Mantamo ha eka bia wo no wo empane yi ebre Adom Kasee ekopie ho wukuada no na ayaresabia no awo mpane no ahansia aduonu ewo mpane apem ani nwotwe a empanifo de bre wo no mu enipa be se aduonu ani akire no wo ko se enkoko wo mpane bie nanso esanse wo anya Johnson & Johnson mpane enti no wogya mpane wo no eto ho a wo no manwo Victoria Pamford a disease control officer ewo Kumasi South ayaresabia first we bana ha nyina nipa e ma na etimi fa mbia 5 teams na omo ye adwuma wa basisi ade teams ni 2 pe na ye adwuma so nipa ne mba kesesa de omo kan ne se ebi mo omo se omo awo bi dada ebi mo se omo suro na ebi mo se omo pede ye one shot no omo pede friend Johnson & Johnson no sa na ebi mo ka de basisi ye wo 2 shot Johnson ne baba ko na mba abiem ti be no so kan na nipa bebre na ma omo twen se omo pe 1 dose be 20 to 25 there omo ba omo reject if we started see a fill forms amom omo reject say there be omo pe Johnson & Johnson no ewom setimamufo bi atwentwa won na ase bo mpane ne wo ho nanso nipa bi a osuro pane a enko mpese wo pane bi no ene wonya akukuduro akwa COVID-19 pane bi a maame akuacha wadi mfie aduokron eka ho bie woni Adom Kasee nkomotwetwe mu ena ode tudwa se ewom se osuro mpane wo de nanso COVID-19 yade ho ntansan se besa wo komu a eso yie eno na hye wo nkurane a ne wode suro osuro nyina ato nchen a owo COVID-19 yade pane bie obia ba bewo onko awuntimi nkasa wongo ho ade bia ba wuntimi nte wo ho emfirim eni ntina amma bewo no pane no omomla no mmewo fise beto mrebi no cheso be bakra ne na me fanse twem abrewa manyini eba na nkede me ko enye woni se me ko 90 me de me ko ye nemom ebe me nko woni nkola anete ebi a obi nim na kola ebi akufira bonten aba na akofa asoma ba me de nka me nko ba bia nemom san kola ani ntina esam sume ye de me wobi Mr. Pane kaka anka me pe de ye wona ba ko pe no but me buy no mienu de na wo ho and me chinchan so embo anti me emame wo ye empanimfo woda empomodia no ahwe animu se enka no memenda de no de mpane wo no akwa wieye e wa Asante Mantamo ohimi tawia ma ne boni firi Kumasi